TV Badwam Jumadie eso. Yada sepa na watchi money atna ahye ye health tips. Ama na ye de akwakwo wie ye club foot no. Timi ye sure so wafa mu adesua bebre. De edu so no so na ye fiada ide. Kelmed Pharmaceuticals company for ewa ha. Ye no mbedi enkomo ahye BC56. Ene enro leaf. Edinru ya akaoba pa jenedwa dada aye bedi sanko ba pa no pay muache ye na ma se bibia aboko de nyame adom de nyame ase da se ayulaps sa gripe water eno so ye nkra no adia nti ene no enu no edoso nti oba no wayimu ba ku mienu ne edi ho komo ene so ye kasafa de he ene ye be kasafa BC56 no na pie leaf ointment na the tablet no BC56 BC56 ekredro tatashe a ebi mada sa edro papa okay anope medawase na madam atiefo ne mahwefo ase anope yare ya o maame nti sa adeche na ye betina ho se ne ye ka yare ho asem anase edro papa se ho asem na mani age atiefo ne mahwefo me sa Adom asibio anope mu hu mia medin di mama BC ba kope me free Kelmed Pharmaceuticals Limited ye kra nro a ye kan nro papa efi India manmu eba o manmu ha enro ni bi na esi hoi na ne ebe ka ho asem anope biom eye koko edro a ye pie leaf ointment and a tablet and a BC56 cream a eye ekredro ye ka ekuro hayen pa ewo mpo enye krom hankwa amano ni ba bibebre yare ya maame se wotie mi anopa ya mesro we any BC56 cream no eyen haban ma ene ye de ye sei ene tie ebi na sam matare mu yi eya omuso omu hu ni yiye aha kona ko pebi ekuro ya esa kuro bia se ka kuro bia ekuro a wodi wani ehu se we ni ekuro especially anase ni titiro pa no ekuro ache a penyifo beka se kwisikuro sebi kona kopebi kuro ni beda wo nan ho fie petepe a enye wawie ya no emma wani daso ensa ese anidaso aba Kelmed ma yenya anidaso se ekuro ada ye ni padua na akwa bebia no se ye bekono amanako eno ani BC56 cream na ne ehia me kase pa ne se bibia ye benya bi no ma me mmoboso ye numbers no ene 055 266 7712 and 059 855 3075 patcho fa utro dia ne tro ne sa ebisu na sam so wo afidie na nimu no BC56 cream eye ekradre haban ne de aye side effect bi eni ho se nsuo na nsuo hye na hye na de ehye na hye wanya accident e hwa twitwi ana se yakoye operation ekro na infected ni ka infected na emoawa bi abetete ni ama ho asem kan aye kana kona kope BC56 na fatuso ebetwitwi nsuo no redie na asebe asey no ebeyiyi ni nyina afiri ho na asen aboa ama redie foforo afefe na aka kuro nani asi ekasi saa na etwa bi ani ho niema eduro no edanso no de bia meka ene se eye haban ma side effect bia eni ho especially ekura eya ehoka eho asem ka ye kaden pa eye omo wo diabetes diabetes kuro maame ye ka adaje bebo yen eno so enkyere se wo diabetes na wonya kura wawie ya no ede wo sene diabetes kona kope BC56 cream fato wonsa so so diabetes kuro eye wa eye very rapid within 48 hours when ni beba ho so no na aginsem aw nti kope BC56 cream wo desraso na wakata so fine ewo proteins bi wo mu a eye antiseptic esa ye anti-inflammatory se wo de ye a aboabo ni biara eye bacteria bia entimi ma ekuro no ho ensa amfa yare foforo embre wo moja mu aha nti
esa wosan de to so a ema wo nan no anase nipadua na akwa no enhu no okay sa nti edefe kro ni kakra na tew na eyi na efiri ho me nchere ho no ye bekọ pie ointment ne tablet before be ko ho no o say last wo kire ye said the BC56 no tie enye yensa na ye de te the we no ene ye mfa yensa enti ibi BC ni kura mpode bia me ka say ye nam hoi ye tachi na ebe yensa so niema mu nti yensa ho no ade a prevent infection pa e hand washing sanitizer ye de ya brand no ase kakra na mmom umpese yare bi ebedokoro bebre a ta hohoro wansa enu mpo no wansa enye sei wo de beti edrodi afam ekuro ho nti na ya ye hye glove nti wo hye glove no sa na wo de etin edro no na wo de atoso ye was sterile gauze any cotton ene na wo de beye na wo de atoso enu no sa aboa bi kura wo ho a ye de fafidie no mu nti no aku aboa koro no sa na pie ointment no eno na edroben bi hyemu a ye onfa wonsa enti ehyem nti eno no koko ni fifi woto saa no a na wo de ayeso fifi woto kura no se wo koko a wote ho a wote se woto sebe ekekao kekao hyehyew pe ointment no na fa ye de bia me ka se ntafo se wo nom tablet na udi we no nso extra so sa mesin abobo ye numbers ne bi so na wo ba bia fa utro dua 055 266 7712 and 059 855 3075 wo pass anasa koko broni beka se hemorrhoid mpacho wadroni koko edroi eso mada ya yusu nua de bia meka se niema ye droi edanso ne se ai omo ye adwuma wa yare sabia omo fa bi yesi wusu ansuo eso ansa na ohu niemu odru sa ono a wakosua pharmacology a wonimu enuro ho asem no ono kura fa bi na be se wo sebe wonimu enuro mu kona akopa bi eye dura eye na no na wanwade a eye a edanso no eka efi niamu omudi dwam asum no eno na se eye nhaban ma side effect bi eni ho afi ose obe prevent wono ma obe prevent ma koko no ema bie waye sojani wa blocking no ontimi ma bie afi koko a waye tintintirintin a woni de ose won tefo abroni beka se stubborn piles eno na pie ointment ne tablet eye hu adwuma nti mesre ebusuafo a mo hwe me anopai mo nkope pie ointment ne tablet eno na mo hontomo emoje bia etu no ebeyi na afiri ho mebobo bebia mo benya bi mo koho no mo a tew na mo yi bi na makwa akoyusu mpacho yebekọ tudu ebe ye nuanom nkramofo asori dan no adabraka opposite Melcom na plaza okanshi Elohim ewo Adepa House Ashama opposite Menya Krobo Rural Bank ena Madina opposite Melcom ubenya bi ukokofo dua Gapsin Pharmacy Bano Pharmacy ubenya bi ena Sunyane Green Light Pharmacy Mose Pharmacy ena Six Stars Pharmacy ubenya bi Yeko Cape Coast Buse Pharmacy Sankotes Pharmacy Pena Herbal Shop ena Ashin Pharmacy uko Kumasi Costa Pharmacy Freddy Men's Pharmacy ena Obuase Smart Herbal Shop uko kwa ubenye bi okay se wosan tu fa eko sehwia bekwai escora ubenye bi anope ye damase sa na ye friend numbers ya maame ye beje mo sododo munti ne ye wo ho yare so ye ya nti Kelmed say waba mo ba nti ya muntobi se ekura ne asan ba emu ode ene say BC56 ne ekura do no ye ne promotion okay ompe we na apentokwa otobia ne ye chewu bia ka ho se ewo pharmacy bia nkra ha bowra ba bia ayaresa bia kese ne nkiso anyina ewo ho medamase se yes ye da se papa mame nkomra be wo ba ko sa wo kire ye ba